na yenko Kintampo na yede nam Kasee boy su tudwa se kan kwanhia Kasee bi asi wo kwan ne so na kwaba asa na wasa ya ma ne bofo eye wi afia kenten de achi ko ayaresabia na afi wo mu afiri mu no kopie mu hono ne abrante baako ya mochi ho na wodi ne dwuma twetwe nkomo edi obone mrane na so de frede se alaji na alaji twese nipa odo mo baaye no bia ya odo mbegu mpo anase wo mu afiri mu no aya asem sanse fridge ye wo hono ma wodi wo mu afiri mu hye mu no nyade se ye adwuma nti o manfo wo meye wando Nkwanhie siye ewa Kintampo ema enipa aduonum yensa na ahwere wo mu enkwa no ode wo mu ahwere wo nkwa no kogu Kintampo ayaresabia no mokyere na opanyini baako wo no na ye adwuma ewo mokyere ho adodo na afre na alaji eni Adom Kasee etwetwe nkomo ekire mu se fridge a wode mu no ebehye mu no enhyeda enye papa ne senti assembly mpanifo enhwe na wonye bibi emfa ho haya no ene die kwanso masere panfo aka fridge nya Constant bia agent wetsi Kintampo ha aduro na yedi ya adwuma anya sa anya formula de pano ba programa kuro na ya kankankanka tie fridge ne nya ha mpa no agent no asisisi no ya gina mo ya adwuma sa ama itisi ya yare ya gina ho enwechi wakade to aso se enipa aduonum yensa wode wa mu ebegu ho no emudumienu ena wabusuafo abefa ya ka ne de abusuafo no ekire safe ena wonam kwan so eba agent no Kintampo mo omudiba mo kire kanu ni pani ye 23 resi o mo yi aka 12 si abinu so aba a kire 6 aka 6 no o mo se binu wa kwan so ba o mo aba ze ti e twense e be duro anyimre no bia no o mo ba fa ne nyina na de aka no na ye hunde ya ba ye enwechi Adom Kasee ehunu se ebusuafo ibi abebodompem ewo honom a wo behwe na wafa emuno akọ wo mu bi nso eni Adom Kasee etwetwe enkomo ye Kasee ndwa etini identify amu de green di panko omo ye adehia mo hase ye Kasee ye wase ye de omo ko ekopo mo krabe ndwa na krabe ye wase ye de omo ko omuchi ye mo ko mo krabe so ni agitwa but sabuba we the final battle number crisis but our commerce no push school na o push na was a call school ni kwa mini so ka no crisis are akino bra bani fel ka trend say ni ale ka enipa nan ya wode wo mokoto Kintampo abanya resabia na doctor fo hwe wo mo na fi na wo bayi wo mo akofie won mo ka ho so a doctor fo ahye se wo mfa wo mo enkotamale abanya resabia